Teaching Disciples Part 2. And as a researcher, for ofa mienu, na so ofa etoso mienu. Abusiafo ye beda twedi ampon Yankopon asese wa ma na otwiasa ko na asan abeto yem. Yokota emu nyinara. Adusua ye ne wo ye no eye maako ensempa no. Ye ne wa ye adusua no bebre. Ene ye wo adusua etoso enwotwe. Last week ene ne wo ye researcher asuafo no ofa edikan. Na otwi mu no ye de ofa etoso mienu no ene de eto amso. Ye ba sisia. Based on disciples na some ignorance will be my dream na so adifien see in Christ say Yesu that's what see Yesu so see what did make it to no be bunko to jo na ni wadi agomba se Yesu de ega nyina wo me ehunu se wo soro ahene no enye se de yen ye dwene no. The principle of marriage, you know, the from ba ye no so no so almost they are candidates for heaven. Omande share abusiafo mo amutie ni mo amohwe nyina ebesan amamo akwa aba sonko kwan so na fe yada mo ase sonko kwan so se de birada mode mo afidie edito London Ghana memenda kwan for Sabbath school na fe trosemu empense mu na otwi mu so nyame ayadom wama me kukudamfo bi wa hase ya mo beboa na fe edisua mu empense mu ye de abremu meba be yi o mo akyeremo na fe de eti enu adisua mu ransa na no mayenkutie enwomomra.
yɛda nnwomtofo koyase nnwomhwehwem mato de amayen ende na medimani ebekyerɛ fidua mu hase na mahwɛ wɔn a na nyankopɔn na mo so bɛboa na yɛde adisua pensempensem mu de abrɛmo but mamini kan emfa asede mu oduru pa emfa ma TV adwuma ko mienu a omo soyasne efa sa adwumadie de kowiase afana nyina na obi nso bi etie ne di kan 3AB Ghana TV na kwasem se sa adwuma ko ye TV adwuma ankrankran fa ato omo so de omo ya ne se omo bo Nyankopɔn ho asem dawro nti ye sa adwumadie omo fa na omo de kowiase afana nyina enam se ye ankrankran adwumadie nti ya na sikasem na den kakra nti se ne ya ye no to ufa number bi ebeba begu mfoni na ni frɛ obi ba joso na afi kakra bi a obetimi biara no fa boa asa TV dwumako yi na onyankopɔn ebehirawo na afi nso Hope TV Ghana nso omo fa sa dwumade yi de kowiase afana nyinara sara nso na wo mo bia opese de boa Hope TV omo nso de omo ya no onyankopɔn asem hu dawro nko na omo bo enda wiase asasa na sabe oyene ene ne emfa onipa nkonkwagie mu na amanfo yi kire no wo mo de won sika ne won bibia no mu amia mfidie mu de ma onyankopɔn asem na etre kowiase afana nyina onia ebia na wo asem no wontimi nka bio bato de ne se obeyi kwens kakra na de support adwumadi a ma asem no etre no na nyam saa ye so ma nyankopɔn so akan waka ne nkrofo nti se kakra bi a betimi ne sa adwumako yi na fa boa na onyankopɔn ebe hraw ma menhwɛ fidua mu ase na menhwɛ yeho adom wo mo anyame de o mo bedi dwuma enne media musomfo Bismarck Mensa enne mesan wo Elder Frank J kame ho wo hase Elder Frank ye mo akwaba great last week now wo hase this week so na wo hase nti ye de wase pass ye tonsa frɛ wa busy schedules ni nyina onya adaje edema ye nyankopɔn enhraw me botra sister Agnes Tete so na etio no sister age ye mo akwaba great and agi remu kakra bi but agi asaba biong medanya me asese and then I'm very glad very happy say sister agi asaba beka yensa wa hase sister age ye mo akwaba me call manima elder the graft yeboa and so na etio no last week na elder wa hase this week so na elder wa hase ti elder ye mo akwaba that's say nenso yeton safro watimi aba me call no ha elder koko chere na etio no ha no elder oveniche ye mo akwaba great elder so na ye susu mu kakra and then so yaton safre no elder ampopunity wode odo abodomu enti no omunyina ewase mena wasese mo aba onyankopon enhira mo ne mabusiafo nyina ene moma yen kata yenie na mema edadi graft into adisa na show badensa nyame donfo nyame mobrohofo ebreni ni biewu ehia wo kyerɛkyerɛfo kwan honhom kronkron no se obeba yemfimfin na oba be kyerɛkyerɛ yen na wayi ne kwa hintasem na di edi ama ye ne yetiefo nyina se be ya wonam so besiesie yen ama wongie da no behu e mobɔ ne beye ne awopema yen se wadɔ ye tie o Kristo Yesu dimo ne yesrew amen amen good yes and then ye share addition etoso watche last week yes because last week na ye share teaching disciples part 1 and the same thing teaching disciples part 2 Richard asuafo no ofan edikan and ehwe last week and ehwe ofan etoso mienu ofan edikan no time wa ye hu se last week no afi dia bedrum pempense obi a na afi de Yesu Kristo oma obisa asuafo no na asuafo no eka de ono Yesu Kristo oye ana say omu declare who Jesus was because as part of Mark or no na o lead yen question ba kwa na ye pese answer wa Mark ne say na Yesu Kristo one hwan sanse ne ya tutu ne din bebre in fact at a point in time krampo no almost baseball honhom ena aba be shi Yesu Kristo mu ena wodi tu ahonhom bone ena Yesu Kristo esre na o ka chom say na obonsam betumi atu bonsam se me de bonsam djuma na me de ye djuma ade na me sadi kwa kotu bonsam it doesn't make sense se bonsam ye na adwen so no ankasa bedi no ho awrisi a ene na chese wontimi nyina sanity efie sore no yonko fie so a na how is it going to work entina Yesu Kristo edisa ediyi omano yetutu Yesu Kristo din bebre
and last week you say afei de na do point bi e wose Yesu Kristo emma adusuafo no o kire omade no muhu na afei wo kire omo ba bia o head towards into bisa wo mo amanfo se metisi amanfo se meyesi mo nso enne me bisa mo se me ne hwan na Petro epiem ka se woni Yesu Kristo onyankopon ne ba no woni agenkwa no woni Messiah no unse honhom no ebura Petro mo otimi declare Yesu Kristo se ono ne agenkwa no but then asem bi siye abra Yesu Kristo declare afei de me ne agenkwa de amekire mu ba bi ameko Golgotha enche bia yebekume yebeye mise yebeye afei Petro twen ne konche masamen kasa asem no mission di wa chi se o ba GF room ahini mu na ase dide yaba afei de o se ko efa asem ne mpese ebetie Yesu Kristo ka tete masa obonsam free no so ko because na nye Petro na kasa na bonsam aba because na nkwaje nhyeche no Satan pese o si no ho now asuafo na hu se Yesu Kristo ya Messiah but then baby o ko no mo mpese o meje adi o mo mpese o meje atum ye ba hwe part 2 no ni ahwe se na Yesu Kristo e prepare asuafo no towards new wo sa preparation no enye o mo nko yanso in the 21st century e koma ye na afi ye hu adusua ye betimi asua afrimu eno na maboafo no e ba beboa na afi ya hwe ehun se ne esi etie ense mbisa bebre ene course during this preparation ye bebisa afarisi fo bebisa Yesu Kristo awaresem na afi nso awaresem no achi no nso no awofo de wo ma ebre Yesu Kristo se wonhira won eno nso achi no osikani bi nso ebebisa Yesu Kristo se obede no anya dankwa eno nso achi no obi anu na ni afira nso etie mu frɛ Yesu Kristo se opese omu ade ede be ne siye eno ne adusua hodo a ye ba be fam na aprepare na afi ya hwe Yesu Kristo na afi okɔ Golgotha akwakowu age mene wo nkwa enka abosam no Mark chapter 10 verse 45 Mark chapter 10 verse 45 I can kind say na onipa ba no enso amase wonsom no na obesome sa na ode ne kra aye agede ama nipa pi amen great we ye nsem nu bia eba mu a ye kɔ adesua no mu nyina no ebebam na afi yatimi akasa ho afi yenhwe onyankopɔn hyehye a ɔwɔ ma aware ene sene a nsem bisa bi esiko ye ne sene Yesu Kristo eyi sa nsem na no Mark chapter 10 verse 1 to 12 no yenhwe nsem a esi ɛwɔ hɔ no mo na osori free ho ba Judea e fam ne Jordan agya no ho a na nkrofo akuo boaboa won ano e ba ne nchen bio na sɛdeɛ ɔyɛ daa no ɔkyerɛkyerɛ wɔn bio na Farisifo no e ba bibisa no sɛ ɔbɛma wɔn ho kwan sɛ ogyaa ne yire ana na ɔde so no ahwɛ na obuase wɔn sɛ ɛdeɛ na Moses hyɛ mo no na ɔka sɛ Moses ma kwan sɛ kɔntwɛ awaregyareɛ nwoma ɛma no na onyae no na Yesu ebua sɛ wɔn sɛ wakomadin nti ɛna ɔtwɛ saa ahyɛdeɛ yi ɛma mo na efiri adebɔ mfitiaseɛ no ɔbɛma ne ɔba na Onyankopɔn bɔ wɔn yɛn nti ɛna onipa ebegya n'agya ɛne ne na hɔ na ɔde ne ho akɔbɔ ne yere ho na wɔn baanu akɔyɛ honam koro nti de Onyankopɔn ɛde abɔ mu no ɛma onipa entity mu na ɔwɔ fie no na suafo no ebisa no asɛm no abio na ɔse wɔn sɛ obiara a obegya ne yere na ɔbɛware foforo no na wasɛ awadeɛ ɔbaa no fam na sɛ ɔbaa no nso egyae ne kunu no na ɔkɔware foforo a na wasɛ awadeɛ amen great these are the questions that came Yes Christo we nyina na afei de ahyedwumadi ase a or headed towards say ni wo no or headed towards those direction and say Mr. Bebre or where was so yano na afei oma amanfo adwene mu eye clear in terms of some of the controversial subjects na ewo hono bakuni Yes Christo anacho nyankopon hyehye ewo aware mu ene asembisa ye ba yi mfoni ben na etwa kire ye no foni Frank
Ora Bismarck me da se pa sɛdeɛ yɛnkae bɔsɛm no de ma yɛn wɔ Marko asɛmpati du nkyɛmu aduanan enum no ɔsɛ na onipa ba no nso a ma sɛ wɔnsom no na ɔbɛsom yɛ after sɛ asuafoɔ no na ɔhwehwɛ sɛ Yesu de n'ahenni bɛsi hɔ ne deɛ keka ho a Yesu ma no ɔmo aso tee sɛ nkwagye nti na ɔbaeɛ no Yesu ɛtoa so biom ɛmɔ hu sɛ ɛnyɛ honhom mu dwumadie nko a na ɔbaeɛ na mmom practical Christianity ɛnso ka ho bi honam fam mu nneɛma bi nso wɔ hɔ a ɛboa ma nkwagyeɛ ɛnso ɛtumi wie pɛyɛ ɛboa ma osuani yɛ anamontuo no ɛtumi wie pɛyɛ ɛno nti sɛ yɛhwɛ ɛdi nturo mu a wɔ Genesis eti baako nkyɛmu aduonu nson na Nyankopɔn ɛbɔ bɛrima ne ɔbaa ɛwɔ no Nyankopɔn ne suban ne nsɛsoɔ ɛso na yɛtoa so ɛkɔ ti mmienu Genesis chapter 2 verse 24 na ɔma yɛaso te sɛ ɛno nti bɛrima bɛgya ne nane n'agya hɔ na ɔde ne ho akɔfam ne yere na ɔmo ayɛ honam korɔ ɛno nti aware nhyehyɛeɛ no ɛfiraseɛ wɔ adebɔ ahyɛseɛ ɛna ɛto mu a na bɔne ba yɛ akyi no afei ɔhaw ne ntawantawadie basabasayɛ menteme ho ase ɛfiraseɛ sɛ ɛba aware mu ɛno nti bra na Israelfoɔ nam srɛ so ɛba nyinaa na aware ho haw ne sɔretia ne nsɛmmisa pii wɔ hɔ a na Israelfoɔ no ɛnte wɔn ho ase nti edurubere bi a na ɛwɔ sɛ Mose ɛma ho kwan ɛsan ɔmanfoɔ no akoma pirimu nti no na ɔmo awaregyaeɛ anaasɛ bɛma ɛma awaregyaeɛ ho krataa na minya abrɛ kakra ɛhwɛ Bible commentary na mepɛ sɛ mehu nneɛma a sɛ ɔbaa yi a yɛtumi ma no kwan sɛ bɛma ɛnyae no na baako a mekaeɛ a na me ankasa mesrɛ ne sɛ ɔbaa no ɛnoa aduane ne mu se koraa no a yes bɛma no tumi ɛma no awaregyaeɛ krataa sɛ ɛsiane sɛ wanoa aduane ma mu ahye nti no metumi agyaa wo ɛma wokɔ saa berɛ no ɛso na ɛno na ɛdidi mu a ma ɛduru Yesu mpɛn so a Farisifoɔ no ɛpɛ sɛ ɔmo ɛtie mu yie ɛhwɛ deɛ Yesu nso ɔpɛ sɛ ɔka ɛfa saa nsɛm no ɛho na nye bibia sɛ no ɔmo wɔ tirimopɔ foforɔ nyɛ ano yie ana Yesu de ma wɔ awareɛ no ho ɛne ɔmo tirimopɔ titiru ne mmom no ɔmo wɔ tirimopɔ foforɔ bi sɛ ɔmo bɛ sɛ ɔmo toto n'ano sɛ bɛyɛ a obenya asɛm ɛwɔ Herod anim ɛsan sɛ na Yohane suboni adi kan akɔka Herod awareɛ ho asɛm ɔbra na Herod akɔfa ne nua ɛyere ana wagya ne yere no akɔfa ne nua Philip ɛyere awareɛ no ɛno nti na Yohane kɔka ho asɛm no kɔwie na fiase na ɛma ɛbra na ɔhene no ɛto pono ama ne yere no ne ba no ma ɛbɛsae ɛma ɛyɛ ne fɛ enti Herod bisa sɛ kadeɛ obisa deɛ ɔpɛ biara na mɛyɛ ama wo enti ɔkɔbisa sɛ ne maame sɛ ɛdeɛn na me papa sɛ yo na deɛn na me musa ɔka kyerɛ sɛ Herod na ɔkasa tie yawareɛ nti sɛ bɛyɛ obɛfiri hɔ ɔnkasa yawareɛ ho biom no nti no ka kyerɛ sɛ wopɛ Yohane suboni ne ti na ampa ne ampa ɛbɔ a na ɔhene no ahyɛ ne nti no wantimi antwe n'ano anho fam ɛma okotwa Yohane suboni eti ato plate so na afei yɛde ma akɔla na afei gye na deɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔyɛ no ɛfayɛ ɛno nti yɛba adesua no mu ebio no na Farisifoɔ no pɛ sɛ ɔmo toto Yesu ano sɛ bɛyɛ a ɔno nso bɛnya amaneɛ korɔ na afei n'ahenni a anaasɛ yɛbu ne sɛ agyenkwa ne yɛyi no ɔno nso ɔnya ɔhaw ɛwɔ ho na adesua no ɛma yɛte aseɛ sɛ
de nyame aka bomu bia no due wu nipa obetiti mu anka bosam no eka ho asam ene no ye hu no se aware pi agija aware pi agu esan se eniema nkitinkiti bia isusu se saa ne yepese ekono na nkosa anti no ma ho kwan se ye di ja aware nti se de na asuafo no busa se so bibia ho nti yetimi ja aware ana nanso Yesu ema o ma so te se enome no wa de nyame aka bomu no obetiti mu eni nti wo se ye hweyie especially ye akwanfo yi no ye ema ne mema ne nyina ye feel se ye ware wi a eno ano no nti ema ne bi wo ho a o ware wi a tete odi bema ne be famu eni ade ne sanse wuntimi nyaa no esanse nyame aka se de ye aka bomu no odasani bi antiti mu nti ene obetwi maku agu ani ase na yahwe nti aware eye practical Christianity a se ye pese ye nyamesonfo amapa nyame hwehwe se ye betina yie se de obo yen wedding true mu no ne ya ware yie na no nso abokwan e de yen akonkwaje mu na amaye nyankwaje ama ekra Medase Elder Frank medase pass wa bibi musa busiafo we dey say ne waye mu very clear e dey amaye ma yanto aso na yanhwe Yesu Kristo ne emofra so ho asem se ne Yesu Kristo atwichi emofra e wode ne bra na nchen no Mark chapter 10 verse 13 to 16 Mark na wode emofra brand say on fa ne nsangu won so yes and the sea for no car one I would won by no anim. Na Yesu hwe no anya na bojo. Na wo se won say, "Momba mofra no kwan." Na wo mra me nchen. Na monsi won kwan. Na ye nim say na Onyankopɔn hini wo won. No kura me se mo say, obiara onye Onyankopɔn hini ni se abofra no. Ori nkomu kura na eye won. Na wo ye won atu. Then one so shira one. Amen. Good. Open your show, a demofra ebre Yesu Christo na Sion for say, dear Namope, Penfua Shiaramo, Cramon and Amase. Through Honko. Yesu Christo, this was the response. Typical Adventist elders. Yes. Hamqualano. Move ahead, Mumfrogo, Animal Yentra, near the Munkano, Munkonoa, your friend Manamaba. It's so sad. Yes. A banner, sir. We said from the beginning. Doctrine, one of our doctrines. So Oba Bema Bijani na Nejaho. Now, acts of the word locono, it must be free more, but it's also my heritage. That's right. Now, Fay Onua or shares our aid in true. Na Kwalanke twas so air banwa. Omu media grokra. No man crack ne nantibaye. Oja disuana. O si ona wofo nom. Ena do mo baye. Se Yesu nhyira wo. Enti na kyese o ma wofo no kra no. Wo mu hunu bibi wo hwan mu. E wo Yesu mu. Se obetimi abo ankwala no. Na fe o ma wofo do mo ba. Na mu Yesu Kristo achidifo no. Mo so mo pa mo nkwala no. Se mu firi honko. Na Yesu Kristo kyerɛ wo ade. Awarie mu na mmofra firi ba. Eye doctrine yikremu pa. Ene yesi enhwe nkwala ye. That's why I said those days na wo mo disregarding nkwala. Said the edition si kyerɛ sɛ obu okra ye wuna na ye kunu asoe hɔ a obu oso ye wuna na ye gya no hɔ na obi akɔfa no no watete no otete na oduru ba bia no akɔtɔn no ne ade. Kyerɛ na there was a great disregard for children. That's right. No mo nkwala. Nanso Yesu Kristo de ye mpanimfo ekura no wo say little children san ofre ye ene ya wo benyina koduru he kura metusala no na Yesu be front say little children identify say on the ball mo na ye de nkwala eba na Yesu Kristo abehira wo mo mo se mo nko e je se mo no tradition na de atete mu nti no se de Yesu Kristo ne mo anante de dada ya wo kyerɛkyerɛ mu ne ma nyinaa see ya no mo desgrade nkwala say wo munya de bia so mo ba Yesu Kristo ho. Yes. Na Yesu Kristo kyerɛ mo sɛ enkwaje ekura no. Me ka kyerɛ mo sɛ mo mpanimfo yi kura no kura be di ka ko heavy agya mo. Adentra we say o mo character. Yes. Wo mo bibia no
akora ye bibia wonim de wo ye wonwene ho o pe Yesu asamunti obeba betra ne na so Yesu Kristo chese tore bia utim za akora bu ho ba wo nche ya de wo ye no panimu ntimi meye enso won de wo de adwene mu aye da ho na ye anything no nobody knows what went on between kwalane no mo maame no se bia mo fa ye nko Yesu ho ebi kura kwalane kura beka kire mo maame no se ebi fa ye ko papa na ba fa ye ko the Bible doesn't record it enso wo se maame no do mo ba na chese kwara na ye dey happiness so eno do mo ba ye enti ya de sua kase pa ma ye enti de wo mo ye no ma Yesu Kristo wo se hwe se mo musuba no anye te se nkwala adisua kese se ya mre ye ho asete se nkwala ya na form te se nkwala ya nyinyame ni te se nkwala akwala has no question eni na ja nkwala ya be na niementi wo mu question niema nkwala eni but enedie de na wo ho no we ya disua ma ye nkwala ne ye titire wo mu so on se ye de wo mu ba wo mu nyedin no wo mu mra o se baby crow se ya hini no ma say ya hini no ma e na esi ye te said ya hini no ehwehwe free ye ho ye mre ye ho ase wo se no omo pe omo fi se Yesu Kristo do omo ye ne Yesu Kristo be so omo so de a wo se ne omo boa Yesu Kristo bufu wo omo ka kire omo se mo mamofra no kwa no nye dai omra me nche for we num ene wo soro hini ye dai because the kingdom of God belongs to them adisuane kan what's ya hini no wo na ye dai e wo timinu mienu se pe se ye ko heaven de a yen mre ye ho ase yen na form te se nkwala yen sua Yesu Kristo se de yen ni nana mochi ni yen sua no mo asuafo mu di na chi nyina mo ate se nkwala ene wo tete mo eni nti na se mo so mo sua o say let not your own Christlike character represent Jesus ema yen fa Yesu ba na ense Yesu Kristo no enna edi enkyere afoforo na emum yemi hu se yete se nkwada because the kingdom of God belongs to them and one must receive it in the attitude and outlook of a child. Esi ye fan kwala esu enu subai near the eye. And he had Yesu Kristo out of our arena or the doctrine of marriage, the principle of marriage, the frumu ba so no. Also almost they are candidates for heaven. The subaya and say to say wo yes you go heaven. Heaven. Yo me da say openi wa church mu pa yes ne wa church mu nyankopon ensure say wa ye ne sa. Yento so na fe yenhwe apejade esumbo no say the best investment. Yenhwe osikani bia obebisa Yesu Kristo say obede na wanya dankwa. Na yenhwe se ne anu yie ne anu baba no koyo ne Yesu Kristo ntam ne yenhwe adusua betimi asua frimo starting from Mark chapter 10 or verse starting from 18 no eba na ye nkane nhwe se ne esi wo hono mo me kan wa ha na Yesu say no say ade na wo frɛ me papa obiara nya papa je wo baako one ne onyankopɔn wonim mransɛm no eniewu nsawade mokro no ne adanse krumu nsisi di wagya no nani na ose no se kyerɛkyerɛfo yenu nyina mefirme mofrase na medi so na Yesu hwɛ ne din na ɔdɔ no na ose ne se aka wade baako kɔna kɔtɔn de wuwo nyina na fa mahiafo na wobenya apegyade ɔsoro na bra bedi machi na ensɛm no nti omunan de awerɛhɔ kɔ efiri sɛ na ɔwɔ ahunyade bebree amen amen 231 okay kan bra ɛna Yesu hwɛ no ho hyiae sɛ na suafo no sɛ mo ahunu din a ɛyɛ ma wɔn a wɔwɔ ahunyade sɛ wɔbɛkɔ Nyankopɔn ahenni mu na ne nsɛm no yɛ asuafo no ahodwure na Yesu bua sɛ wɔn bio sɛ ma sɛ mo ahunu din a ɛyɛ ma wɔn a wɔde wɔn ho to ahunyade so sɛ wɔbɛkɔ Nyankopɔn ahenni mu ɛyɛ mmerɛ sɛ yoma bɛfa paneɛ aniwam sɛ ɔdefo bɛkɔ Nyankopɔn ahenni mu na ɛyɛ wɔn ahodwure boro so na wɔsɛsɛ wɔn ho sɛ ɛneɛ na hwan na obetumi agye ne nkwa
na Yesu hwɛ wɔn ka sɛ nipa fam na entumi nyɛ hɔ na enye onyankopɔn fam efiri sɛ onyankopɔn fam deɛ nneɛma nyinaa betumi ayɛ hɔ na Petro firi aseɛ sɛ no sɛ hwɛ yɛgya nneɛma nyinaa hɔ abedi w'akyi na Yesu ka sɛ nokora me sɛ mo sɛ obiara ne hɔ a wagya efie anaa nuamarimanom anaa nuamaanom anaa ɛna anaa agya anaa ma anaa nsase me ne asɛmpa no nti na ɔrenya efie ɛne nuamarimanom ne nuamaanom ɛne ɛnanom ɛne ma ɛne nsase ɛmɔ ho ɔha a ɔtaa ka ho seesei wɔ ɛbrɛ yi mu ɛne daa ɛnkwa wiase yɛreba ɛnomu na adikanfo pii bɛka kyire na akyikafo abedi kan amen good ɛda da se waka ne kama pa ɛde amaye wa ha se yɛnhwɛ saa nsɛmpo titira ɛda wakan ɛde amaye sister ge ɛdian mfoni na etwa ɛkyerɛ yɛn wa ha se sikani no ebebisa Yesu Kristo sɛ obede no anya da enkwa na Yesu Kristo went ahead and say koye kodimra ni osini na wa cover na Yesu Kristo so okay ande koton wa japade na fakoma hia ni osina hye pa ye nti no pa de oni Yesu Kristo anya adwen na Yesu Kristo afi God ahead to say somo hu se ne ebe den se osikani na so bi ode no ho ato no ho nyaso no obeko osoro ahimemu eto aso a ekopemase ho no mfoni be na etwatwere adusua be na ebetumi asua free mu haze ismak medasi enti ajapade asombu no ene die ede akenka se me dwuhu pa ya questions me no na me bisa me ho me de na manja dan kwa na ho na obetumi agye no na twona me hu se enye ye nyuma so na de benya nkwa ba se ne onwa ne bisa nda ti se ne ne otumi ye bi na ebe mo no wanya da nkwa ndi Yesu Kristo ka se ne emrantem no se ye hwa ensia na edi atwe no ene na obobo so no nsa wa wi ne wo keka ne so o die me fi mo frase na me dis na Yesu o se edisa me hu se mark pena o ka se Yesu Kristo do no na wo cho onipa no se ne odi ba na obia na ni abriso osumnya biso si odi miketuo na obebu nkotojo wonani odi ahobrase very pious oba Yesu Kristo mana hu se ono nyamisro wonimu nti odi ahobrase bu nkotojo na odi bisa onim so me gina ye ba Yesu mana hu se debi na di sana ma hu se na adwuye ne se wadi mra ne so enso so na de nka ne kura wabuso yes na hunya de no esombu ma ne sense aye ohoni ama no enso se ma ye kotu ohoni bia so no ahonya de ne abaye ohoni ama no se me de ba ye abrabo mu a ede empa na misusu abaye ohoni ede ama me osikani nde na ne sika e bia me se me ye ne ba de bia ohoni so abaye ohoni ama me enti me o Kristo nya me de nya me che nipa no na wanya mama mu ni enti e koma me ne wo yesi ya kwanhwefo na obi a wosi odi nyame echi bia no e koma me ne wo se yesi edi nyame echi nso ase ye na ba ko si enim ba ko si echi yentumi nsom nyame sa e ma ne nyeye enti o se afedi nipa no omuna ye yes no di are ho koye se bia ya ba sorry na se nyame mra ne me hwe ba bia me ya de wa na ma fa na ma ye tinkin ba kente so mo so bi hwa so mesi on timi mponi nyame asem si because me se nyame mitimi dis na ne na embo so nyesa James ma ye hu se udi mra ne nyina so na woto ba kwa wabu ne nyina so but the fact say na ni re ehye na hunya dim no na we buso but the son de kwa Romans 6:1-11 no jijo ho science di entina saade ne beda se obi antimi nko osoro yeni mu ba ne obeye dia ebeye den na yanyanko beda no buye bim to ma ye hu se asenwa no wuwo no na ma ye bim buo onyankopon adum ene ne wo sowie no na boy ma ye yesitie adidi nyame asem so ente yampa minimra sam no ede na medebie wo nim de na wo de enti ne amasi o mu ni se onyame mo e ma me mfa me ho to ne ametumi yeso efise no no enti me nyeme nkwa onyankopon pesitie basitie ni se bedi mu a
na yɛsɛ me de me ho to nyame so ɔse adom na ɔde agye yɛ na mfiri na enwuma mu ɛno so nkyerɛ sɛ mentena bɔne mu Romans si daabi da yɛsɛ yɛbɔ mpa yɛsɛ nyame mmoa yɛ na wosɔreɛ no ɛne n'adom no ɛso mmra mfa so ma yɛ abra yɛtie n'asɛm no na sɛ yɛyɛ ohiani o sɛ yɛyɛ osikani o agye sɛ deɛ ɛho ato Onyankopɔn so complete yɛde adwene yɛ nipadua ne yɛ biribia ɛna ɛbɛboa ma investment no sɛ obiara ne ɔde ne ho ato me so a ɔse wagya onua ɔse na wanya nnuanom nnua maa nti ɔse wode one bɔbɔ afɔre a wobɛtumi anya 100 folds ɛwɔ sɛ asase so ɛne neɛ ɛbɛba no so sɛ yɛbae kurɔmfoɔ na wo nnuadeɛ a womfa ho nti sɛ yɛdi nyame akyi a ɛbɛboa yɛn ama ɔsoro ayɛdeɛ no yɛnsa tumi aka mesomesua fim yo me da say again why ya there pa what try what church mu Onyankopɔn ensure say wa ye no sa na wo de ba ye ngasetena mu a o say wo hwe osikani ya o say forget about say o sika bebre but say circumstances no say principle no say wa build economic life or you're comfortable. On you're prepared to say or let go that life. Sanity like what burden to one tree ya because with the win yesikani and you don't see yourself in that category. But once what burden life be you are not prepared to let go. So entinon eno nsi krampontine ye kasa koye bibia because o hwe niema wo burden around yourself na e won o hwe me nja we ho and I mean lose way. Collectively as a church, we can also have ourselves in that position. Yes, sit down. You're done some. You're done. You can say you're done in the whole SEC. You're big. We are not prepared to let go. And the idea be a decision be a critical. You're nyamisam edumana ebema you're done. We be losing. We are not prepared. We are not because you are building near around here. We are not prepared to let go. Until what you say, sometimes our decision go, I saw we be too many because we are so much in it. This is reality. And one year, you won't see yourself in there. Collectively, you won't see yourself in there, but we are all in there. That episode. And Peter. Esena eja yeji wachi ohene neni eja ye ma mini ye yire no ye buchafu na ya be Peter represented the worker. Peter represents the church. Peter represents me. Meja nyema nyina ho edie be na menya. This is where the investment in Christian life comes in. And you used to say we no. Yes, Christian ka said no. And then said the sikeni na agekan wansem. One day na de no hwe. And the Peter has to go and say, hey, Nanny, yes, you have an idea. I said, Debbie, a wee breno. Do be Jan Nanny a jaho, any a year in money near me in a baby machino, a wee breno. Obenana mo be brave. One casaba kumpo, also benana mo. Any tino, we have to think and reason. See, this is get to bank in here, we will scat. We statement about one fan of Dana, they have a bimper, so you'll be who is representing Krube. We know you know, MYA. And the best investment ever, you know. And he said the Agiti Church, you know, in idea who be my Christo. But okay, you be better. Then he was say, or how a better or how a better That means, nearby you be no, young fano. Agomere kra ti wan se Yesu die be nyina wo me ehunu se wo soro ahene no enye se de yen ye dwene no enti ehia aforobo kese pa. Great. Me da wase yen to aso na fe yen hwe se o se can you drink manka so mu betumi anom kruwa menum no ano ana Mark chapter 10 verse 32 no ekopem 35 no yenhwe se ne sa yitu semwe kwoswara na eyi disciples no omo ignorance ne no munim ne ma no munim no mo daso gi Yesu ati na ogusu awo church na yenso ne eya adusiade edema yenko Mark chapter 10 32 no edeba no na wona mkwaso ko Jerusalem. That's right. Na Yesu di wonanim na ye wona hodwe na one I would in a tune through, not one I would in a tune through.
na ofa dumienu no bio fiti asie kan nioma ebeba ne so twere won hwe ye ko Jerusalem na obeyi onipa ba no ahye asofo mpanimfo ne atwerefo nsa na wabunu kumfo na wayinu ama wiase ama na maimufo na waguru ne ho na watete ntasuo agunu so na wakanumpre na wakum no na ne nansa so wasori bio pacho me de kosise 45 okay na sebedio mma Yakubu ne Yohane ba ne nchembese ni se churchfo ye pese bibiara ye besre won wo ye maye na wo boa won se ede na mo pe se menyama mo na wose ni se de ye maye ni se ba ye mu ba ko ntina wonifa na wo ba ko ntina wo benkum wani munyam na Yesu si won se munim de mu bisa mo betimi anum kruwa menum ano ana mobema ana obema odi esubwa odi bomenu abom na obua ne se yebetumi na Yesu si won se kruwa menum no dia mubenum na esubwa odi bebomenu odi bebomu na minifa ne mi benkum tena die enya mi die se die mi de bema na wodi bema won a wasiesie ama won 41 na eduno tiye no Yakubu ni Yohane asem no anya won abojo na Yesu frɛ won bai na wose won se munim se won a obu won se wode wiase amana man pamcho 42 na Yesu frɛ won bai se na wose won se munim se won a obu won se odi wiase amana man so ni di won so se ewuranom na won mu akese no di won sutumi na so entisa mu na obiara opese obeye mu kese no obeye osomfo na obiara opese obedi mu kan no obeye mu nyina akoa 45 na woni baba no so amase won som no na obesom ye na wode kra aye agide amani papi amen great at the graphs yeah share and send you a say send Yesu Kristo no guso church room no wa describe ni wo no ne enema ebe sisi in fact Zebedi mano corporate position that is one of the showcase of ignorance no munim de no mu bisa Yesu Kristo ko swara church o munim edition ben na yesia no ha sei edase ora bismarck se baby ye dredi afedie Yesu wahwehwe wabo twene nanim wahwe animu kan o monchen bio dabi ti wode esi wanim safedie yakɔ Jerusalem na de me kɔ famuni sa ye kogum animu ase abo me atwetwe me atintesuo aye me yaka de nyina na nu achi no nso no wabo masenuam na wakume na chese hade wode esi wanim pefe yeah enti ebra adwea no omo wona sel na ase enyanse santi Yesu ensem na sininti no Yakubu ni nua ebebisa Yesu se ade na wanu onyamu no o ma meni menu yen ncha wo left and right emfa na eho na Yesu twen wadwen su se asema me ne mo ka ebia munya nti ase na ene se kuruwa menom no mo betimi anom asubwa ye de bo me no mo betimi abo eho a prekopom se aye betumi well so betumi dia waka enti eba wo beje na anijesima wo mu ne se Yakubu nso ya ade asema mo ka no a emu an no nso the first asomafo no o ya kire no twa ni ti no na yesa Yakubu ya eti je se asema Yesu kan ye no eno no nso ato no eno osaka ase na de mo penadwapade no nso no ohaw ebata ho eno anso ena esie no enti Yesu ma wo mu hunu se eye no kre ni kruwa no eye de okwa fisi wo Getsemane na no kwasem ni amani a Yesu hunu wo Getsemane no enye Nyankopon adom a ka wo bewu wo ho kra ansana
asenu na nka se de na kosen so if se hwese wo se emoja na efre no no eti se emoja ntoantoa yes me hunu fifre te se bi da na me nka se obi nso be hunu bi da nanso efri Yesu a enye moja na emumu nsuo e kire se adwene tibia wo mu no e kire se afedie de oka ya se meja ebetumi a mani ntwa me ho enye mre kora so na no ena na opese asuafo hu se na mo betumi ena fe osan kire se na fe nso no esubo na ede bebo mo no we nu nyina achi no afedie ya bomeso ene se ya de mbesa asenu na so na ye kume na ye sie me enti ahane de wode a kire wo mpefe etire che se ahanu masuafo hu se da bi ene na ya dwen na na ye wo se asetire mu dibia na ye pene ahene no enye saa kora enti from there no ene suafo ntimi esi wo ho adwene epise nsem a Yesu de ma wo no afedie say ebredu say wa boho enti no bibi foforo bia ni ya dwuru mu aye ka no say ye betie de Awurade ka no enti ma ebai enti said de no wo kire say wiase no de ye behu no say obi di tumi a kesesem tumidie na wo hye nipa so yes but ono na hene ne de enti sa akura eye odwo ne ahobrase kura ene osom enti ye tumi sa akwa no so de a ene osoro ahene ne ya fa na asase so ansa kura na wabanema ye tosumi no enti we ni ade a adisua no twe ya dwen a mariko ne bre nyina chi no pese ye hu no efa ya na genkwa Yesu Kristo no ho enti edi na chi a ne ye hu botaye a ene enti edi na chi yo me da se pa da wa ya de pa fe yen hwe ne di awie ye na fe yen fan sorry yen addition so blind man Bartimaeus ono so ne de ba mu se na edi kan ye no so shout to ye abra na Yesu etwam yen hwe ne esi e wo hono ne se na Yesu react ye Mark chapter 10 46 to 52 yen hwe ne esi wo hono odru Yeriko e woni na si ofoni nkofoko bebre record Yeriko akrono na timi obaba timi oni freni no tin kwanchen wisre ade na woti se ye Yesu Nazarene no ofitin ase tiam se David ba Yesu home mobo na nipa pi kan nanim se umwana no na so no die okoso tie mu dindin se David ba home mobo na Yesu gina kan se mon freno na ofre oni freni ni sini se ma obonto yem sorry ofrewo na wato ni ntuma gu sorry ba Yesu nchen Yesu bua no se ede na opese menyama wo na oni freni ni sini se Rabuni mi pese mi hunu ade na Yesu sini se ko ujidi ajewo antamara ohunu ade na wodi na chi okwan no so amen amen finally my member da Frank so infoni be na blind man Bartimaeus ono so encounter woni Yesu Kristo nya e treye me da say Rabbi Mark additional ye phrase ye ba nyina no ye ka se nye hunhum ne manko na Yesu e ba be ye onam nso na Yesu e fa ne ho enti nipa bia no mobo ma mofra ayarefo ne wisia ne nyanka nyina na Yesu eni kun ho ye enu nti se de akenkan sam no ene de adusua no ede e maye no obra na Yesu etwamu na onifrani timi obaba timi eda kwan ho ete se agenkwa na etwamu no ode ne tiemu se David ba mumimobo na adusua na mayete ase se nipa na etwahia ono etiatia no so omia na no na otuatua wanso isa anse se the medical kan so afọ no they were sidelined yes na ye inform onye hwe nti den na obepe wa ha na Yesu ete nenene ne ntiemu no ofre no adusua pi wo ha mayen isa anse migide se yimu pi wo ho a
yewo ohaw bi a yenni oboafo bi a ohaw na hye yen so ache na yetie mu epe ogefo nanso yenya oboafo bi a nanso adesuan hye yen kuran se Yesu ese wate Yesu no na ofre yen ene nti na Yesu busa ese den na onyema yen den na onyema nti bra onifrani no pinchan Yesu no ode gidie ka se mepese me hu ade na Yesu ejina ne gidie no so ema na nitiye ni gisem ene nti adesua no ma ya tie se Yesu ofa ye yawa or how ye namu no he cares about it. That's he cares about us. And into say a ye dia ye bedi na chinti nipa bi tram yen anasa wo ye yakayaka de no Yesu say ofa ho and into yen kan yakoma to ye yam na wadi nkuni mama ye me da say then finally okay that and ye nature say osuani ye no ne pa no ene se yekohwe nwisia enyanka adamfichi onibie mobrofo osuani ye pa do hwe de enua sopani de maye ya na che se batimio kire ya miehu se we ni osuani ye pa se mobroni ete se no otiemu pegefo nanka mo asuafo mu di Yesu achi kire se mo mom mo hye ni nkura mo mom kura na mo piano akona che se osuani ye no akam so yes me da say elder na me can say Mark 10:27 no ka say yakopon fam de nyama na betima ye honi pa fam de ntimenya yes it can be anything e bi adwuma ma hwehwa me ko bi esi Saturday o eso eya me se manja me last and me timi hwa me ma me timi hwa me dan that's right but shane no abeye boss mama me tisania otikani ni so abeye nti it can be anything in life say here so yes ikanio onyame asem so diepe ene be boy city ene be boy to onyame hu yemubo eyo ndi na semi na nyame afem die me dwin se me ntumi no it's possible me da say but to the cloak sir the cloak no togui edebe ne yeso ye tu agu aba Yesu Kristo nche onifreni won wase onu ankasa kra ne sa nante ba Yesu nche o tu cloak no go ye no sa nante ba edebe ne ye tu agu ne edi didi abanyame nche onyame nhirae amen abusiafo ya hwesi ani ye ahwe ofan edikan last week ofan tosimieno na we nyina fe de ya wura babia ya free ya hu Peter nya declare Yesu Kristo se ono ne Messiah no afede ya hu se Yesu Kristo ne Messiah no wo hye Mark book na se na Mark nim Yesu Kristo dada nti ono ne de hyase dada but omo no di Yesu ati no munya hu ni pasu enti wo kan ya obi hu Yesu se ono ne Messiah no sa na etie ya hu Messiah no ena fe book no afe no che babia na woko no mo perception about Messiah no say oba be di hine wasasi so no acheche position dia momo afe na Yesu Kristo prepare om no achom say direction na make no completely different from momo direction na mo fi say me beji ewiase nyina enkwa enye Jewfo enkwa na me kwa ko wu asenu so afe no prepare om na wa church om nti won say chapter 10 no actually na obese on disciples na nka so ignorance obi o madwene mu na other issues nso a eka ho ne ansembisa bia na ayekesere ne no oyia no ni nyina ye in preparation a ode boaboa ho na wakwa fisi asenia no next week ye de addition ne to sonkro no ebe etoam so onyankopon enhira mo se de biara da mo de mo afidie e de to ase na me kan form as say this is the first time I will share channel we are subscribe one no say me adoma no so e say yes addition ya wonso wonsa be ka bi na ye nyina yetimi aboa na yasom nyankopon se ne se nse ne efata katuanie na afi memma openi frank enhira so kra emai ajenkwa pa Yesu ya dawase ebre bia ne de opesa o maye hu na hye gidie den ama obra kwantui de nanso ona modom na ho konkon so akyerkyere emu adeyonsam na obetimi ama ya hoden ama etimi de aye adwuma nti esro se mayati nsam yi no enya asam yi yefo sense ye be ya atiefo arefufo de adada ye ho bwan na maye ahoden wasemu na ewie no wama yenkunim abotire ewo Yesu Kristo demonti amen amen